Wednesday. Yamu akwa babiem do Badwam TV Badwam Jumade ye eso. Yema yenho awoda pa meka yenho a na ese multimedia. Yame Adom multimedia ba yerade so be man monyamfo kokodrufo kwasichum daye no 30 years ni. Tie de radio se papa so oguso crow yewra kwasichum ene ne board of directors ene ne management ene ne staff clients viewers listeners the radio sema yenyina yenho yenkra ne nipadua edikanfo ne nyina nso mona mo seti pace no esansa mo ye ne papa foundation na ye solid nti ena enyinia ba beso yenso so yenso yempa ye ne say ye bele foundation yie kama hyehye no se be ya wonso e ba no wonso betimi akura mu na edin multimedia group limited enwuda na bribia no ebe wo ho ama nchirima manyina nso abenya so mfaso nti happy 30th anniversary enkoma multimedia edwumakuo piesie no ankasa Joy FM nti ye maye nyina ye ho awoda pa rade nkoso enhyehye ye nyina baako ye mo de hye mu no na aso abayi kama fefefe ye bonyame mpaye se bo beba mo na abo ama adwuma no etintim yada mo ase enanom mo nkwaso yeguso ye celebrate mu mo ya de ye nhye nanom anke ye be de ni na papa bi na carry yen wo won mo yefnum wanyi enwu na awrade nso akra ya hwe yen so aba bedu sampempensui be so sho ma me animu nyam ate frɛ ne kansen de bi kyerɛ no manente na wote ase se wo do no wani so no ne ma pa waye kanene entwen ma wonko a wo ka hwe a wonte na afi na wo chinchin wani ase aka nsɛm akɛse kanene wo bibi ye ma wona ye ne a wote ase awrade hyiram ai mena Georgina Tevia ai ase wo nkwaso nso wa wo makama fefefe ama me nso manya bie nyame hyira wo oba papa Juliana Poma chief maame papa bi jai obi ehia nte afia bi woni fie Juliana Poma osoma ne bro sorodo oba pa nkwaso se mitime kɔ adwuma na me yi mani a na ye woa kɔ wagye fie na boso se wankasa wo dia tie san wakoma pa ene odo a wo de mamme ene abusua ni nti awrade nhyira wo yemo ni hye na no nyina baako me na bom nyina mo dum na no pai de no give us wo ha ai na no mo dai wanya hwe ama me kora no utie give us no ebi na wunim se wo ma me benya bia ya fa bi hye pasel no mo ka no ontimi enonom o wa hene me mo akwa be e bi aboko de ani ona Dr. Kwabi doctor ho ye kan na no mo shoma na mani atata me ma bre wa ko am se be 14 years kafra nzi ada bia mekọ bonkro bia na mekọ asiye ho na mkosu kakra me ko chichi mani ase kakra enti dia ko ekura hwa bia weekend meto afọ na makosu kakra ba minim se o free wo nso wanya na foforo bia hya na mu na papa bia mai maame de oye ho hwe enye yie wontimi nya bi nhya na mu obetimi anya na mfo obetimi anya ye obetimi anya bebreba ena ye na said the maame be ko a ode wa hye ne yem no obi antimi nya ne sa maame nom enimade e ha wo ma esen obi o wo wiase correct wotene manso ase nti me bufu a me maame te ase manage ne ote ase ezi enyame fa ne crancy na enanom nyina nso ye mammo ni yo mo ya de enyame nhira mo enyamo a ka emu bia ma wiase tira kese ba bia fa ya nsa beto asase de enyame pedi matete nkrofo ne ema yentie we wada wo yo nti mame ne oni nkomo na memfa enrupe te se ye bi emre o sade be ya wonso no ofie be ya akono na aye nika nyankopon nhira wo se ogusu a wo hwe Adom TV na bi kura wo tie wo ye aduane na wo ba bi enso kasa ne nti wo tie bi ena me ne obedi nkomo e dia fa ye nnura hodo a ye ton no ebi ho na na emikita give us GC mixture no so say na tie wo hwe ya dro nipa bi a entini wo ni nipadua no say na tie na de ye ne se eboa esiesie nipadua na kwa ba bia I was infection me baba ko ye de ne ko hospital na ma me ne ba no se akwada no
yɛsi infection na ayɛ no na mente ase ɛdeɛ na ɛyɛ infection no ɔse adɔkotafoɔ sɛ infection ɛna akye no ebi a wo panini deɛ sɛ infection ɛyɛ wo a yɛde soɛsoa nneɛma ahodoɔ bebree ya ebi yɛ mpam agudie mu infection no bi ebi wɔ no ebi a wɔmawure mu ne adeɛ etimi kɔ onipadua no ankasa ani sei no koraa no ntokuro ɛwɔ wo skin no emu ya fit mi wuram na akɔ nipadua no mu abɛnya infection enti sɛ wonkɔ hospital a ya na wonhunu nti wobɔ nso obi wa na yadeɛ no wako enko mesrew sɛ saa haw no bi tew so na ayɛ ɔho hwe enye yi wopa ho na nhunu wasene mu a mesrew ade meka ade akyerɛ wɔ ne sɛ kɔpɛ give us GC Mr. Dribi na tonom ɛbɛboa na asiesi wakoneasa nyinaa so ɛbɛma onipadua no nyinaa ate kama obi wɔ no ma ɔsɔde a dwonso kora na ɔpɛ sɛ ɔdwonso no ya na ɛho ɛdene ɔbɛkyem saa so ɔbɛdwonso no ɔntime nwonso mesrew ɛno no ebia na yɛ mpama gudie mu infection ni bi enwanya ɛmaa ne bi wɔ hɔ nom ne mɛɛma ne nyinaa no yɛyɛ adwuma corporate institutions ne adeɛ no efie kora de ebia wo nko a na woyusu agyanaa no anaasɛ baabi a wogu nsuo ne adeɛ baabi a wodwadeɛ nso adwuma mu ne adeɛ no nko a wonya wo deɛ enti obi wɔ hɔ nom a adeɛ na adokoro no nti adokoro no saa no ɔkɔ na ɔkɔtena so kɔgyagu so a wozo kɔtena so a na ɔkɔ tibi de kɔfie enti mɛɛma no ayɛ na edumere bia sɛ wo yira anaasɛ nkangyema ne nete wonya infection ana wodi bɔ no soboɔ sudwetire sɛ ebi ɔne bɛɛma foforo bi na akɔ akɔhyia no mesrɛ mo ɛyɛ amonhwɛ ne yie enti kɔpɛ aduro we bi fama no give us GC mixture ɛne ne capsules ɛwɔ hɔ nom a wonum ne mienu nyinaa bom wodwonso na ntime nonso yi a ɛma yie na ɛba tɔtɔtɔtɔ a mesrɛ kɔpɛ give us GC capsules ɛne mixture ne bi tɔ no ọba nso sɛbe mpraduasa sɛ nsufi bi etimi gugugu edumre bi a nyɛ sɛ ɔne bɛrima bi ɛna ahyia mpa agudie mu ɛna saa nsuo no ɛba wo deɛ ndeɛ ayɛ te sɛ milk asɛe no ɛyɛ nyan paa eti sɛ ɔrɔ odwɔpɔ no kora wo ankasa wontimi hwiam na wagya ɛde ato hɔ no mesrɛw kɔpɛ aduro binom na nsiesie yɛtɔn drugstore pharmacy shop ɛne chemical shop bia frɛ wɔ 0543 222470 0543 222470 obi wɔ hɔ nom a ɔdwonso a na emogya edi akyire tetemu ɛna na saa haw no bi ɛwɔ hɔ wɔn a ne dwade nsuo mu no na ɛmoa bi akɔ hyehyɛ wɔn baabi na akɔ akɔfa ɔhaw ɛde aba ene no ɛnyɛ saa ɛnɛteɛ nti wɔ hɔ na adwonso na mogya ɛwɔ mu a hwɛ ne hunu sɛ ɛyɛ infection bi ɛna akyere wɔ obi wɔ hɔ nom a sɛbe nke bi ɔsɛ ne bɛɛma wɔ so mu a dwonso no fa mu yɔ ɛba bɛsene kɔ no ono no de ntimi ma ne saa eba kakra na agyae adeɛ bi na ahono aba besi odwonso twa no ekwan no enu nti na amadwonso no ntimi emfamu kɔpɛ givers GC capsules any GC mixture na tonom ɛbɛbo asiesie ɛbɛtu infection bi ase de afi ama ɛyɛ candidiasis ne genital herpes ne yade ahodoɔ no nyinaa ɛhawo ɛmasabe ɔba wotimi titi wase saa na ayɛ kuro bɛɛma no nso ho nyinaa bugu mpomantwerɛ ɛne adeɛ no ɛbɛhawo paa wanhwe ya ɛbɛdumre bi no wawo krampo ɛho bɛyɛ dene yɛtɔn drugstore pharmacy shop ɛne chemical shop bia ɔtɔ no mu a ɛbɛsiesie onipadua no nyinaa wuru fi bia ɛde afim frɛ yɛn 0543 222470 yɛsan so ɛwɔ givers ɛyɛ herbal mixture ɛno ɛko de tia malaria me akasa sɛ wa study bi asɛ me ho nhye da enye me fine papa ne nyinaa ne sɛ edumre bi a bre ne dɔɔso ntontom ba akokora enya wo kawa e the problem bebro acha abo nse na awotwe na malaria na hyase na eyi ni ti saa no a bonso wa ye boho wanum ato wura condition mu kra de a asɛ awo eku wa ne sa wankasa odan a wotimu a fine ewo mu no wonjimi ntinam awode wonnam awie bɔ enso na awode e give us about Mr. Drew and I yenom and no be no man of the ababepem na I say me hon tom ya metimi asɔre ababetena hai wozu betimi akotobi anom ebebua to malaria ase e de amount ebetu jaundice ase e de amount typhoid fever e ha dwene pa obi onom asabe so ogya na nan e wo akira hanom kwa wontimi entwam esan se e typhoid fever no asa ne ma hodo bebre e wo ne yam enti se hyase na hunu ne ntam na onum give us about Mr. Drew no a ebetimi asiesie wo ne se ebi nso a enyini akwa animu a kɔ na mpanimfo nso nhwɛ na mo bi ombetimi di abo a wo mo emfamo jaundice ekum nipa typhoid fever ekum nipa pa enei ema bebre mema bebre nkwada bebre ena saa yade no ete won so na wodu drugstore akache won se ope ye give us a drone na entontom eda ho no ahopopo ene eyawo ene atete wo sin awo katwe so ene awo ede wo aduane so anim a wontimi enie no give us about Mr. Drew obenom nti
ebeboa ama watimi ade wo ho na untumi ni di nso anom bi why ade na wo ho eto wanom bi oba akọ fichire mogya no emayi a num give us about Mr. Drew uto wi afre ye 0543 222470 0543 222470 dia me de eka ho ebie ene eye give us eye P capsules ena afi give us cool capsules say na ne me no tie eye aduro nwaso a eye ha maybe ene atete ede afrefra ya ye de aye enti woni beboa eye amama bi afiri nipadua no osisi aye o ya ache adan chronic eto so a enkro enti wo tomade wo fom krampa na aye asem wo ya abayo ya ba mu anso na mo na okitapoma awo ba be yi ni tie jesi ya de nhoma chichiri wo bi ma ne ye titiriti ansa na bibi opese wo ye bia watumi aye wo ya saa wa anhwe ya wo be wuntam wunti no ensuo mfam mogya emfam ebetumi amanyodwe ya de stroke etimi achew da bia na okon ye oya da bia wutiri fa paawo yese migraine ye de brofo de na atoso esu ni nyina ne se entini no amframa fam woni mogya ne ensuo fam wo no wo de na maman ani fi esisi mu nti no ema emoja ntimi mfam enti da bia na wo side honom aye titiriti won sa no timi kekaw wonan kraje so de pempem honom pa ansan watimi aye de wo ye bia eba ne sa eye flames efin ene nuane awodo awudie no de entimi endigest no atintim nipadua no ena kofa sa hawo eba da bia obehia kwabenane no wo pro ne hwinim ko wona mane bofuno no wo tentasuo aduane awudi ye endigest ye no ena osode anopa no wo twetwe usene ama watimi afie no mese kope give us cold capsules na tonom say ena etie obi a waso no sisi eda ho kire se ekuni tie sisi yade nyina ohuru ntinu mu ema ode wo ho ema otimi koto sori utimi ye adwuma bi ese ne fata na ade ehwese wadidie na ade ache na aduane no undigest ye no aye cheko obi be kan kura na obuafu wani utimi posa ama eye ko obi hia wo se ade wakobushi wa aba na enso ente saa okotena gya na so asebe mperaduasa so obeye ohu yi asode akora ne nkrofo nso atimi aba na wote so saa ne mogya etu bema mesrew kope give us cool capsules na tonom ebebo asiesie kama ebe mu ade wo ho wuntinum bede da ho emframa befam ama tebia no baabi a aye tititi no ne nyina afiri wako wasum do nsanu wasum ama wode konkon takra na ade inu wasum timi fa ba na ade inu wasum wanhwe ya ebe kote eye ahoma ni bi e wasonom ahoma no te a wasono ebesi ya obi kasakora wuntimi entie kope give us cool capsules na tonom na aye be man so na pese oye be mamu a na wako na afi wako akope give us P capsules nibi na onso give us P capsules nibi na onso wanom ya ebetimi aboa wo eti enum nimi enu nyina ebom eti obema na ayeketo a num give us P capsules sentimi nyina so enche o ye 2 minute mana num give us P capsules ya num nimi enu bom ti we call capsules no ehuru nipadua no huru ntimu no na P capsules no so na machire obi a wa use de bi da bia beka a kire wo se enye ntro na yedie enye agro na yedie wo kan mi enu bom se ya emafie ye de ema no ma o ma apia ntu ada kora ne ne ebusa wo se ede na obedie ye ma oti anase ye ma obanku ni nkuruma nkwan ya kire se ni nyina ni gina se adwuma no wabɔ ne yie ye ton drugstore pharmacy shop ene chemical shop bia wo kwa also pe give us cold capsules ni P capsules de ma mema eye mema ewo empabu na etumi ekoyie no eno ye ton ewo drugstore pharmacy shop ene chemical shop bia fe was 0543 222470 0543 222470 utowi a no afre ye be kire se de obenom no a ebetimi asiesi anase bia drugstore na pharmacy kro na akọ ye no ebi ni wono ma afre ye ne enche oba bia obenye bi ato na emmoa ensiesi o kama nyankopon kan nyina ho na wotwe a ye kọ na wieye no omo ye ho ban yeda se pa give us Herbal Center na yete won mo enka no na Mother's Day ye mu Mr. so wo pe bibi aka woni ema no ho de ache mo mi nso a Mr. ya ahwehwe Malta Guinness kope Malta Guinness ni bi faka ho na anu nsuo no dedodo unim dada enye me na mi di ho adanse Malta Guinness wo ya clear difference no so da ho enne malt na doso but still penny de penny nene no esanse malt na doso nti no Malta Guinness for no label na ebo ho no yellow no anu aye den kakra proudly made in Ghana sebe ya uhu a ubehu enum ti mesro se wo ba wura ba bia se wo kwa kopɛ malt ato a hwehwɛ Malta Guinness na hwɛ se the rubber paper na etare ho no yellow no ano den kama fefefe ya so proudly made in Ghana
enso ewo so nti Malta Guinness remove tome me pacho gina ye e fama me why dear papa because auto eniema ni bi eye Malta Guinness no e de akwa command na aha nti make no person of finani no hwemu ye nti me da se waje atum calendar ho a bebre wo ho na so wakwa akwaje wo de ye MNC Group Global adwumakuo ya wormo ye businesses ahodo bi say minerals food trading gold export real estate logistics ni niema bebre ti mesel se wo adwuma ye ni bi a wo krakra niema we mo shipping niema we mo dia ene ye ne MNC Group Global for any ensa wo so na wontu sika wu wo mo kọ emiamia ahodo wo ye adwuma no for 12 years Wamukọ countries ahodo 8 enwoche ai bi Dubai US China ene mia ahodo ntibisro for ahohyem na ne wo mu ni nsa woso na wo behu se ba wo do ho bo wo mo no untu sika enwui ene die mu a twem sesie na menkomra me ba ye beto so